na katu aniti makata mati na kata enu hu de na ma wono he entina mpanisi na ya ye nso daye mpanisi se to empama na hu ba bia odu ti be kwa hwe ba bia so yenu go mpanifo se woto mpakro ma chacha mienu a opatanto kwapenu anu de en ko mpanisi ye hu ban ho so a ye nsakete yo se ye kete kwa ho no ekwan mu no ene de oti aso wan na ode mfumso ne bai ye dia na afo so na preda bre ana mpanifo se de oda na afo bia so nsuratekum ye ende le beto do e fra mabone so ye nteso na dia adwo ano ko kwa me da so ne kan ye se mframa a no ye din ehum se bokwa ase a mfuturo ntuwo sa na so mienu so ekon wakwa ase a ehom ran ketenkete ne nsensan nketenkete no ene huna mane o me se wosono otie fidie so ehum aja wo de ka nsensan intani ho de se aja lam se ehura ketenkete kwa ase kura nsensan we from chiretwen ya na nsensan wo ya bone fo mu bane be se wosono etie fidie so a ehwan bi ena wodi osono so achi nso a onte nso ba bi osun be fa bie ho danya na mo dane kwan na osono so eno mpego nso a obada kunu ne manso omumu ana o eye no kure se okoto te asi osun obenu nsufin da ende no kweturu nemum aboakoto wosi wonni mo dwane kra nya ne bomu no kure kani ya no ampani se utu aburu akoto bomu a enche no atu asu ampani sana ampani so aka ato ho no se obenso ho na hu se koto ne bomu enwa awuram koto ne ho anya fre nyina ne firi ensupa wa na mu ai koto so okọ ni nche nyina so na nanimu ana okro no koto omuso no a eye dwe koto to a eye dwe na achi nso a eye dwe ena koto nso so se unu ana so abokoto kaja na faso no esesa okoto so onu obi mpiri na hinye hunti ona ma na onu aso na kunwa dada okoto si onu mu ntwene kra anya ne bon ano ho okoto so odi ebufo so de mu odura otene pre o eno de enkoto no koto so onka o na nchi a ena eya hwe abofra na obi di eya na nkoto ni na obusa se ya ba na enya ba sa da de wa we koto san no because of be kra so a enya chinye nana abunyim sa abofra yo na no ona owi koto wi obusa se opediti ande ebitumi aba ne sa pa na emum akoda so hu o ma me nufu ana betumi dia agro nya papa ntohwe ebe metin na mama fo etie bi se sabe yesi okwase anyawa yentia so mprim ande enukweto do na empanise se obakwase asora na botutu na okotena boso mu na ru afi se awia besan abon eye no kre enyu pewo a eto ene no na so na e kire ba bia awia akoto woda duawu ya senso a kai se wani nkumo ye ade sane nyina na usunsum na ye tenten chen eye no kre yesi okoduo oso ni mirikatu a aya wonchini sunsum yewe ende enukweto na me twa di bi so ensu amowa ade san ebo aso be mo se kwase nyawa ebe de na wotin won kwasia ni nyawa so me se kwasia sho ene bi se nkasa edua ebe no wabu no ate ebe no nkasa no wabu jira wotin ka mitin se kase dua eye kwasia nyawa ye kasa nyawa ye nan sa nintia sumpre japo obi se kase dua o se no kan se eno ka cho so fu be na kire wo o se na be le bu fa ne bu se kwase atwa ya so pre nja so ba na ate be abebu sa hina na matina bi kwase nyawa woni do omo ina aduro ba bi kwa na Ghana fo sha na le choix de passer n'est pas pièce d'eau mais quand moi tu as c'est ou kuri tra pania o san mem yo empani ene kato ho no se oui chairman anim na sem kan osna na osumu a nana o chiame o pata bontinto kwa onim so buada no kweto do yesi ohin boni ni ho nimum chiame boni ene wo ho no kure yesi ohin empa boati bedwemu a o chiame 90 esisa ai okuni ne so trene sane antumu a ichi obere man so twa da fa nya ne bere ma ho ai be man so ensinsom ansa na waham enye mfa na mienu susu asu ai yeah apoli chete so da benis ja se yesu na die o hene no chame hwan ne pabo ate a wa ko sesa o se ohin ne pabo ate a asem aba no chame so de ate a
tio ɔhene na ne mpaboa ate a ɔkyea me na nante asisa ɛyɛ bɛ etimi mfa asɛm ɔhyɛ hɔ no ma ka me sɛ ɔkyea me mpaboa ate mu ma ɔhene yasa so ɔhyɛ me ndim nkɔma deɛ ɛte ne sɛ ne kwan mu no so ɔkyea me mpaboa ate a obetimi de na ati afom akɔ na ɔhene mpaboa ate ɔbɛyɛ na ɔde na akɔ asɛ ɔkoto afa ne ade ya no yeyi ne sɛ nana gyina hɔ akra yeyi na mpaboa ma ɔkyea me ahyɛ ana yeyi kyea me mpaboa na na ahyɛ so ate ase mpani sɛ ɔtoto ban so no ɔsen deɛ ɔhwe ɛnde ɛno kweto do emom deɛ ɔsɛ unhu an sɛ ɛnkawa wɔne boa konkoji manya na wozo mu nso kwahwe ba bogodu ma atwa bari no kra mpani sɛ no ɔbakwase akɔ akusitu ana nkɔ kusikyerɛ na otu ne furuma na ɔbɛfi ɔde kyerɛ nyansani ɛnde ɛno kweto do ɛpɔ no deɛ asɛde sɛ sabu bi na ye woni ɔbakwase asɛ ɔne ne kɔ akusikyerɛ na otu ne furu ɛde ma ne sɛ ɔmfa nkɔ a ɔkɔ no ɔde kɔkyerɛ nyansani sɛ yɛ na ne tiri mu ntene no ɔno kwase akɔ abia ɛyi di furuma no wɔde kyerɛ nyansani saa nyansani so ama na bi saa afɛ na bɛ mu kwase ama ye menua akwasi frank alatama wɔ abɛka masala akyi hɔ ɔse ɔbɔ ɔdaboni tiri mu a ɛdegye ɔbidie mu ɛndeɛ ɛbɛtumi aba no sɛ ɛnokorɛ todo na deɛ ɔne odidie no so na ɔwe wonam ɛnokorɛ yɛsɛ obi pɛ sɛbe wɔgyagya so ahwɛ a ɛna ɔde waredie ɛkɔgye wɔdwaeɛ mpani sɛ yɛkyerɛw ntoma ase bebrebe a woyi de pie ɛba a yɛn nuanom bi di abɛɛ da no ɔse ɔno abusua pani ntoma ɛhyɛ adaka mu me deɛ yɛma abusua pani na sɛ me ntimi mfa nim abusua pani nti mebu ama hɔ mɔ mbu ba no ɔse wayi na abusua pani ntoma ɛhyɛ n'adaka mu ato adi na adeɛ atwa no na wɔtwa w'ataadeɛ no kakra kyekyere a ɛna aso nte aseɛ akwati ahiani ɛbɛfira ntoma kɔfa wokɔto kente sɛ gusumira so a ne din da so yɛ kente wotɔ ntoma pɔ de ma atete kwa a ɔbɔde hyɛ ne mɔtoam asɔrɔba ɛsɛ uti ayi hɛ nana sɛ kɔ sɛ dwadi nana kwe ɔdo toba na ti mate aseɛ ɔdo toba na se akyem twa piase dɔktɔ kɛseɛ no yɛkɔmu nkyi da ɛndeɛ ɛyɛ saa na teɛ na ababaawa a ɔnti oni ne ɔse asɛm no ɛna ɔkyima wokuo da paa kuo yɛsi abɔfra bɔ musuo mprɛnkono a ɔfa mu nwi abɔfra nso bɔ nwa na ɔma akyekyedeɛ ɛna ɔm sɛ abɔfra nso sɛ wano so a yɛde hyɛ abɛn ɔne ɛmfa nka asɛm kɛsi na ɔdwa hwirɛnhwirɛn twene nso yɛnto na yɛmpea ɛna ɛna dɛn na si sɛkyerɛdwama ase nso antumpan anai ɛneɛ ne ɛhɔ ne asɛm sɛ twene no sesa a asa no nso sesa ɛne yɛsɛ Gabriel ne kae obiara so yɛ din wɔ dwabɔ mu a na ɛnyɛ ɔkyerɛma wo nana yɛ ebi sɛ ɛnyɛ sɛ pɛntɛm abɛdua dodo na mo yɛsua adeɛ paa wogya hwɛnhwɛntwene yɛn toro agyamtwa no sɛ mo kyɛ sɛ yɛn a yɛakyerɛma me kyerɛma ebi a biribi asi no ɔsɛ asafo mmra